Epiao Ghana this year. Where your one Casamo this year, Namayao, Apreku. Ubetimi Asamra, they say, Mobium. One a day, Juma dear, I actually said Yan Saposo, and ya said, dear Shiamui. Nene, Mene, Yankasa, Yanana, ya papa, ya wafa, ya dear Chiame, Techi, but tuna said in the Frasacre. The producer, or ya dear papa. And then one day, any patrician come, I mean, Sabrian, Yamana Quaba. Nana, Yamwa Quaba, Yan Sapo, the son in the Badrim Bampa. And now, Daruma, and maybe a mere Casa this year, me do din atuja. Na Jumadi said that then in a patrician como near Huyano, and then so, yes, sir, Baba Yibium. Nanso so Jumadi, dear, wouldn't say, a Jumacobu, Yana Omucraim, to Wadauma, me charming Waba. Abusia, me charming Waba this year. Medasipi said, when ya a bread at Yamame, would Jumadia whom he has said, ye daddy then in us, a washer, free will be no so free will be, say, on fat Nefidino, and to her, na yang. And I want me pa at the mammo. Asante amamre and the amanie. Nia ye nimnia illumina yeba ababusiabium. Nana, what ma, yet to chain come up be a chum. Na ye didn't come up the fat musia cool after do I was santimemu. Nana yabubo biso, na and then so yababu biso. Nana wadawuma, ye share a busia cool bit to say asechi. Nana asechi for one or macrabuano a day. Eye kokoseki. Na wada mayama akasa ne braso. Seki for akrabo na ye kokoseki. Kokoseki. Uko apia dusi apia du ahimfie. Msala na apia du hine. So ye seki ni. Won se ne da no so ye kokoseki ni mienu. Ba ko obenkum ba ko. Na kokoseki ya wo kan wada wo ma. Ni din be no se kutabiem. Aboa ba ko ni din do so no. E fe no ogune. Efren kokoseki efren opete efren si efebi efren odi amade yo na ye hwe saa kokoseki opete yi ayekan eye den na sechifo ebenya aboa ye fene se opete de ne ye o makra aboa o mu no sere na me ka no ebu aboa no ene tete no bi a o mu bi kura na mo ko ba bi na mo ayira be ne wa bedi mu anim kakra na ode mu eko ntie ya ne kese mu nyanu bre bia mo ya mo de na bebata mo ho a mfanse abeka mo abusua no ti na wa beye mo akra aboa na kokoseki aboa se ya ka no ho asema titia ekonwo asase so so bi ko wuwire mu akokoseki na kokire ye ona kokokire da bia kokire wo mo no etwa antina mpanifo se baby a namfunu wona kokoseki bobia okore sa ebe no o bible de namfunu wona hona kokoseki to hu baby o mabọ nchenku bia na chese so twasoro ho frete no na ne fom ne bibi na o ya boa se o hwe o tunu o so ba na tagbonu se no hwe mo baby a bibi wa so odi bia woni nti obi o ta pie aduane so yeso we o hwe pete takram uwe ya no apie efiri ye nana mitiri ye o hwe pete takram nana aboa pete ni su ene ne ban die ne wo pede mbie ne wo mpe na saa niema no esunsanso ne bitimi ba wo mo de na ye o makraboa ne so akraboa no ya etimi ne unya no sunsunsanso nse aduana fosi asante mamu aduana nko ane abusuan timi ware ne yonko ware aduana ni yesi abusuan da paafo amudi mu ho aware nese emusuaku no ye nwale ye ho awde ye ma kwai asonani timi nwale abunani asonani timi nwale asonani ana abunani timi nwale abunani ne wo so wale abusuaku fufuru sa na gitse aduana fo nana sa se mi nchire mu ne sai die ne bae za aduana no ya doso nti ya ne bia wele te se musuaku no den na wintimi nwale ye ti a de ma wintimi nware no ye ebia ye krum ha ene etie eti kumase ha ene ye aduana fo ena
ebi a ye na edi aha konwa na saa no bi de ontumi ne mo aduane ni foforo a ofiri ba bia besra mo ana abatra mo ncha ha saa no de obetumi aware eti se saa enkran a ya kan bebe bia odi tachi ne mra ne ye frɛ ne nkran hene tete no ne yɛse bɛma bi di tachi ofa ne nua ba ene ne nyinsane ena busua no de asɛm no kɔto otumfo anim ne yɛse yɛtwa wo masu yɛtwa na su no ena ɔkɔtena nkran saa bre no ne hɔ de ga nti wote wonto obi e wedi bɔne bi ɔkɔ na tachi na gye no ti alata fo ne ade boye na asanfo trans ya sere bi akoye wo ye saa ye mamofo wo ye ameho no so asa akoye kuro na afi ya be kumfa ye so na esere bi momie nko no so entu o so sa wo mko ekon no prensa ni nyina wo mtu o mgui sa so wo mko a edom a wo no nya asem petwa no mse nkrofo no mko a uhu de efre frofro for ze nkrani uhu obi mbo mo basa nkrani ne efre ho nkrani nti nkrani e nkrani a asante ba kon wo mo ba so se nkrani mo na wadaruma asachi ya ye kan sebi yenim se enipa kuo bi a o maye busua na mo de sa akrabo ya to mo so na me pese me hunu se sa nipa kuo no wo mo so ya no musu no mo ban no etesei se eba ne se aboa no wo ye wakra aboa no we de ya ne sunsan so no bi ebe ba on se ye ka oyiko asamse asansa ofade a ode kire ofade bum nso nti sa uti a ye bo ye nana ti kokoso na ye se nana na oji ade won sre se famam nti ye se owro ko afa betire ko asen ke be wura fa obakon ni tumi ni ho din ti oba wura fa abeti na sa be yi a wo kan yi eye kawa ne ye wura fa obeti ana akaba ene ye wura fa obeti kawa yesi utimfo otimi wa owro okwa efo abeti nyo kaba no be ne kaba se ma na ibu be sa na bi no mo kan be ma he kaba kawa ai dawo unse ye wo titiwo no ne se kawa no enye kawa ketwa a ehye won sase ha we de to yense abakon we to abakon no ena kane nso ana kon bebrebe o ne ye wo ba akon bi efre ne timu ani se wo fa no o de show ha no ofa say ne bufu pedan amemkom se bi hia nti eno bi ni e kan na eba ni say na asachifo yi ebe fa wo pete se wo makraboa na me kire se eno no tete no a akokon no ba na bi wo kra no mo ayira na bi a aboa no na akodi wo no mani ebi so ana o mo dihie bi akokon ana bibi akwai na owiram ebe ya na boy na o ya afi wakusi yakohya na nipa sumesi se atoye nchemo abeto hana anya aboyi a kiyen ho na yenga de asachi mbusuan kuyi de ben pa na sa busua no omuchiri na de ben soso na wo mpe se onipa bi ko kasa ni busua ko nipa wayi a ebetimi ato wo mo no sani a omsitie no edi nkai wo mo ye nipa bi a wo mo ya ho prapra omo ya prapra na ono nso omo ehwe yem maye unum se abobi anjire pete bada pete ba wono kra ba bi oba koto no kosua no ato pete oya boa uhunu sa no nani atepa ono osi wiase udidi obi mpa ome udidi obi ome ukokro bi so na so ba na honye fe ko wa no ha ne no be pre no obia na wo pre no tim papa ka kire me se unyini na wo wade ahwahwem wa mpe so no ye atenie mpa so ukofun obi kura nka se obi amanika no so nye ma na se ye gimi anka oto nka wo ye be ma oba we no odam so obe pe so kura pai nti wi ase didi obi mpa o me yo ho ase wo hwe ho a sa na tie odu tirisi wo so na twa foni a ye horo ba se o na ahwewiem fi se wo nyina ho ye yo na so bodi o ma me abusiafo
Chiame tachi ana mode hye na mayaw apreku migusu a mene no twetwe nkomo no na wonim se nkomo no emu ayede nanso so e wo se bekoton ade eba nti madaroma ni twa me ho na mabasisi a me ba e beto aso